But this is Sompa 106.5 FM for God and country. And then yɛahyɛ mu yi, there is one thing bi a ɛkɔ out a me ne wo kasa yi aba bɛyɛ nsɛm a ɛda hɔ ɛda hɔ, but bɛba saa deɛ no, yɛbɛka ho asɛm. But maame nkɔ ama no so na me ne Benjamin Asare. Saa bere yi ɔyɛ obi a yɛato aba ama no sɛ ɔba bɛyɛ constituency organizer for the Trobu constituency ɛwɔ Nkran ha. Benjamin Asare, yɛ te sɛ? Ɛho yɛ, Prof. Mpatɔ na ho sɛ? Good, yɛho yɛ paa. Na moawie mu meeting no ɛwɔ party headquarters na ana? Ɛɛ, mpatɔ sisi ya na ɛgya yɛwie yɛ, memfa nsɛ bɛyɛ 30 minutes ago ɛna yɛde biribiara aba ewie. Bɔn nkɔmmɔ ɛ, dɛn na ɛkɔɔ so wɔ hɔ? Ɛɛ, Prof, menkyia wɔtiefoɔ na menkyia wɔn nso ne w'apamfoɔ a ne wɔn yɛ adwuma nyinaa na yɛmmɔ mo aba so ne adwuma pa a moyɛ de boa ɔman Ghana. Ɛm sɛ sɛ Monday no wɔba no ne yɛde to Ghanafoɔ anim sɛ Nyame yɛ adom a, ɛyɛ on the 6th of August a ɛyɛ Nyame boa a ɔkyena, ɛyɛ New Patriotic Party amanyɔkuo a yɛwura Dr. Mahamudu Bawumia di anim, yɛyɛ demonstration kɛseɛ ne ate ntasu kɔkɔɔ de akyerɛ aban no sɛ ɛkwan a ɔrefa so ebu ɔman no, ɛnyɛ adeɛ a yɛn ani gye ho, Ghanafoɔ dodoɔ naa ani nye ho. Nti no, from Monday no a yɛ start preparation sɛ ɛba bɛyɛ demonstration no, nsɛm nnura bɛɛ 6:30 hɔ ne yɛtee sɛ amanfoɔ de fake news de nenam sɛ demonstration no yɛ postpone ne ɛnyɛ adeɛ a ɛreba so. Quickly no, mpanimfoɔ ma yɛte aseɛ sɛ no, ɛsɛ yɛba ne yɛbɛhyia na afei yɛyɛ nhyehyɛeɛ bi a yɛde fa demonstration no ho nso. Nti ɛno ɛna yɛkoko hyia ho ne kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi ama demonstration no nso ayɛ successful no. Yɛkoko hyiahyia yɛ a yɛbooboo ho. Nti ɛɛ ɛsɛ mede to wɔtiefoɔ anim sɛ nsɛm na wɔn di ka tete yɛ sɛ demonstration no ɛma so no, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ nokorɛ. Obi a ɔbɛte saa asɛm no biara no, wɔn ngu. Ɛyɛ adeɛ a Nyame yɛ adom a biribiara yɛ sɛ a ɔkyena Supreme Court four court hɔ no, ɛhɔ na yɛ start demonstration no. Nti no, Prof, biribiara de dɛ n'akɔ. Ɛmɛ nso meeting no, ɔhwɛ a beginning no, edi ka yɛ press conference ɛkyerɛ botaeɛ ti a yɛyɛ demonstration no. Yɛma nsɛmtwerɛfoɔ baa hɔ ɛbɛ take ne live a yɛkura nneɛma pɔ bɛyɛ sɛ 6 so a yɛgyina so sɛ ɛno ne adeɛ pɔtenti a yɛyɛ demonstration no wɔ ɔman mu ha. Deɛ edi kan ɛsɛ yɛn ma mpanin ɔman no ɔresi ne tiri ase a ɔmpɛ sɛ wɔde mmara no bɛyɛ adwuma. Ɛno no yɛ one. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso no, ɔyɛ selective. Sɛ NDC ni yɛ bɔne deɛ a, ɛyɛ NPP ni yɛ bɔne deɛ a, ɛno deɛ yɛnkye no ne yɛmfa no nkɔnkɔtum. Ɛyɛ nneɛma a yɛmfa saa nkyekyere ɔman ɛmo ɔman no mu ba no, yɛnte yɛn ho ase sɛ ampa yɛ practice democracy. Nti nyadeɛ a ɛkɔ so. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, kyerɛ freedom of speech, ɛyɛ adeɛ a yɛre suppress no wɔ ɔman mu ha. Ɛnna obiara nya kwan nka n'adwene sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔka. Yes, freedom of speech ɛwɔ ne limit, ɛwɔ baabi a ɛkɔkɔduro. Baawei deɛ, aboro so ama sese woka biribiara ne yɛabaabaa abɛkyerɛ sɛ social media ɛɛ ɛɛ activist, ɛyɛ adeɛ a yɛte wɔn here and there. Biara a ɔbɛbie n'ano akasa biara no na yɛate no a, kyerɛ sɛ ɛma pɛpɛɛpɛ yɛ ɛnkɔ so. Yɛtɔ so nan, yɛsɛ yɛn maame sɛ de nam Tamaklo, ɛyɛ kwan a ɔman n'afa so a handle the case no, ɛyɛ ade yɛ mu yɛ rep a yɛdwen ho a yɛnte aseɛ sɛ yɛn nua baa no, court bi kaakaa sɛ ɔyɛ korɔmfo a yaba yabɔ no charges baako baako 78, 78 counts, na court n'ankasa asa atɛn ne ne ho aka sɛ 78 counts na yɛde bu anefo na yɛsɛ ɔnkɔ efiase 10 years no, the same court no nso asa aka kyerɛ yɛn sɛ saa 78 no, yɛn maame no odi ho fɔ. Kyɛ baako koraa ni hɔnom a odi ho fɔ. Ghanafoɔ te ase a ɛnyɛ yie a wodwe ho a wohu ne ne na n'asɛm no ne ka yie. Deɛ ɛtɔ so 6, ɛyɛ Attorney General wei baayɛ no, there are cases bi a na yɛdi wɔ ɔman mu hanom a former administration no na ɔredi. Me ne wo kasa yi, Yewura Opuni, eh, Collins Dauda, Ernest Thompson, Kwabena Dofoɔ ne wɔn a wɔkeka ho, wɔn cases no a na ɛrekɔ so no nyinaa no, Attorney General wei baeɛ no, President John Dramani Mahama hyɛɛ no sɛ wɔn discontinue cases no because wɔn yɛ NDC foɔ, ɛho nhia. Nti wɔn file nolle prosequi a ɛkyerɛ sɛ wɔn ani nnye case no ho biom, wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛtoa case no so. Na sɛ Prof yɛde saa bu ɔman wɔ ɔman mu hanom a, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛn nyinaa yɛagye atom sɛ 1992 constitution no yɛ practice democracy no, ɛnyɛ adeɛ a ɛrekɔ so yie wɔ ɔman mu hanom. Nti no, nneɛma nsia wei na yɛrete ho tasukɔkɔ akyerɛ ɔman no sɛ yɛwura president ɔnhwɛ na ɔnka ho asɛm because wasi saa nneɛma no nyinaa ti ase a ɛboa ma ɔman no kyekyere no ɛnkɔ so yie. Alright, Miriam, mɛda wo ase. Nti no, ɔkyena demonstration no ɛreba so. Yes, Nyame yɛ adom a by 7 o'clock pɛpɛɛpɛ na yɛde demonstration no ahyehyɛ so, akyerɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛbrɛ wɔ biaa. Ɛnɛ me ne wo kasa yi, NADMO workers, ɔmo se 15 months ni yɛntua ɔmo ka. Nurses and midwifery, almost 21 months ni yɛntua ɔmo ka. Teachers, almost 17 months ni yɛntua ɔmo ka. Ɔmo nyinaa ɔmo mmra abɛdwɔn ne yɛn na yɛn nyinaa yɛnka mo yɛnte ntɛsu kɔkɔɔ nkyerɛ aban no sɛ ɛkwan a ɔrefa so a ɔne yɛn edi so wɔ ɔman mu ha no, ɛnyɛ adeɛ a yɛbotɔ yɛn yam. Nyambo a ɛba so sɛbe pɛpɛɛpɛ ne yɛde dwumadie no ahyehyɛ so. Yɛsrɛ sɛ wonim sɛ demonstration no wakɔyɛ ɔmo yaa no bi na wɔba abɛhyɛ mu ama basabasa yɛasi a, yɛbɛyi wabie. Ghanafoɔ ani abere, yɛni abere sɛ yɛrekɔ akɔto ntasu kɔkɔɔ akyerɛ ɔman no. Ɛnyɛ wo ho oyi ntɛdi akyire na ɛma bɛwura yɛn mu na nkɔfa amanfoɔ ma bɛgum na nsɛntwerɛfoɔ bɛ interview wɔn sɛ wɔn deɛ wɔn te wɔn baabi ne afrɛ wɔn sɛ wɔn bɛjoin ne demonstration. Mpakyɛw, sɛ yɛhu sɛ wɔreyɛ saa adeɛ no bi a, yɛbɛtwe wabie na yɛde wafa mmara so. Nti biribiara yɛ set a Nyame yɛ adom a demonstration ɛrekɔ so. Nti yɛto nsa de frɛ sompafoɔ sɛ wode wo kilo no nyinaa mommra na mommɛjoin ne yɛn ne yɛnyɛ demonstration no na ɛnyɛ kama kama kama. There are some talks in town a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ NPP foɔ mobɛhae amanfoɔ ama mo abɛka ɛyɛ demonstrators no ho, mobɛtua 200 cedis, 200 cedis. I've seen those videos online. How true is that? Is that what your party intends to do? Ɛdɔf wote saa asɛm wei a bogu, ɛnyɛ nokorɛ. Nnipa a yɛpɛ sɛ ɔmo ba bɛ hyɛ demonstration no mu ma no, yɛkeka kɔ yɛpɛ bɛyɛ sɛ ɛyɛ half a million people ɛna yɛne wɔn ba bɛyɛ demonstration no. We want to have the biggest demonstration so far in Ghana, and sɛ obi tena baabi na ɔka sɛ yɛba abɛrɛnti amanfoɔ na yɛama wɔn 200 Ghana cedis a, Prof, saa asɛm wei wodwen ho a, sɛbi sɛbi sɛbi, nyansa bi enu wɔ ewu. Because we saw Nyabotre, we saw evidence of that. What time a ɛyɛ na party no ɛtu ntɛso kɔkɔɔ de akyerɛ aban sɛ Dennis Miracle Aboagye a ɔbɔkyerɛ no, ɛho ɛhia na ɛyɛ ɔtan, ɛyɛ political persecution. Videos popped up on social media, ebi mu kyerɛ sɛ wɔn gye sika na mpo no koraa no na butan ti a wɔn yɛ demonstration na wɔn nim. Prof, ɛno na medi ka aka kyerɛ wo no sɛ ɛyɛ strategy bi a nkurɔfoɔ bi ahyehyɛ ɛpɛ so wɔn de bɛ discredit ɛyɛ demonstration na ɛreba abɛba so no. Ne nyinaa no ɛyɛ atorɔ. Sɛ woka sɛ wohu evidence a, ɛyɛ obi na interview obi wɔ ɛyɛ demonstration n'ase ɛna ɔreka n'asɛm. Wɔda sɛ nea ɔreka no yɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ no, wontumi attest to the fact sɛ nea ɔreka no yɛ nokorɛ. Ɛno ne yɛdi ka akɔ so n'amanfoɔ sɛ mo a mo abɔ mo tiri mu pɔ sɛ saa nneɛma no a mopɛ sɛ moyɛ, modii ka yɛɛyɛ a mopɛ sɛ moyɛ biem no, this time around no ɛyɛ no, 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 no. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛhu saa adeɛ no bi wɔ demonstration ase because yɛhu wɔn a wɔn tɛ akyire a wɔn pɛ so wɔn de yɛ no, wɔn de sɛe demonstration a ɛreba so no. Ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛma obiara sika, ɛnyɛ adeɛ a yɛtua sika ma obiara fa. Ahokyere a ɛrekɔ so wɔ ɔman mu ha ne injustices na ɛrekɔ so wɔ ɔman mu ha no, ɛno na Ghanafoɔ hwɛ so aba na wɔn aba abɛte kwasu kɔkɔɔ akyerɛ ɔman no. Nti mesrɛ, sikatua bi anim yɛnyɛ yɛ ase sɛ yɛkɔ asetua sika. Ɛyɛ adeɛ a Ghanafoɔ de ɔdɔ mapa ɛne ahoɔden ɛne ahokyere a ɛrekɔ so wɔ ɔman mu ha no wɔn de ba abɛyɛ demonstration no. Nti no mo Saa nsɛm no nyinaa mote a, Prof, mommɔ ngu. Ɛnyɛ yɛne honam ne mogya na anya, yɛne wiem atumfoɔ, akakaberekyerɛfoɔ ne wɔn a wɔmpɛ sɛ adeɛ bɛkye koraa na ka demonstration no aba so no, yɛne wɔn nyinaa na ɛdi akyi. But yɛkyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛmma obiara sika, yɛntua hwee mma obiara, yɛmfa ɔdɔ mmɛbu ɔdɔ mu na yɛnte tasu kɔkɔɔ mfa nkyerɛ yɛn Wura John Dramani Mahama ne ne NDC aban. Benjamin Asare, na wie yɛbɛda wo ase sɛ wɔma ho kwan ma yɛne wo di nkɔmmɔ, but we want to wish you well. Deɛ ɛbɛkɔ so biara no, yɛgye di pii sɛ deɛ ɛtɔ fam biara no, yɛn Sumpa FM will represent, and again, whatever reports that would be communicated to us here, we need to come back to you for a cross check. Thank you so much for joining us this afternoon. Thank you so much, Prof. Meda mo ase. Yes, that's it.